Ɔpanyin bi tenaa ase wɔ kuro bi so a na wɔfrɛ no Adokwata. Adokwata yɛ ɔmammɔfoɔ kɛseɛ pa ara. Ɛne sɛ, saa panin yi, na biribiara nni hɔ a ɛfa ne ho wɔ ɔman a ɔte mu mu. Sɛ papa yi ba yɛ adeɛ na wokɛka kyerɛ no a, ɔbɛma woahunu sɛ ɔno deɛ hwee mfa ne ho. Sɛ papa yi, ne busuani bi yɛ adeɛ na wokɛka kyerɛ no a, Adokwata bɛma woahunu sɛ ɔno deɛ hwee mfa ne ho. Hmm. Mpo, sɛ Adokwata yere yɛ adeɛ na wokɛka kyerɛ no a, Adokwata bɛma woahunu sɛ ɛnyɛ ɔno a, na hwee nso mfa ne ho. Saa suban yi kɔɔ so kɔɔ so wɔ papa yi mu ma afei deɛ, ekuro a na wɔte mu, wɔsesaa ne din ma wɔfrɛ no sɛ Ɔpanyin Mfa Me Ho. Saa suban yi na na Adokwata reda no adie. Mpo, ɔdi kuro a ɔwɔ kurom hɔ ma wosi dawuro so sɛ wɔrekɔ kwasafo dwuma a, Adokwata deɛ, ɔmma ɛfiri sɛ ɔno deɛ, hwee mfa ne ho. Da koro bi, Adokwata maame firi mu a na n'abusuafoɔ rebɛtena ase ayɛ n'ayie ho nhyehyɛeɛ. Na ɛwɔ sɛ Adokwata tena mu bi. Nanso, Adokwata deɛ, sɛdeɛ da biara ne suban ne ne kasa teɛ no, ɔma wɔn hunu sɛ wɔn deɛ mfa ne ho.